Minister of Energy ehun sam ye bedomu asuko sanso ene ne ye rase edun katia eden samu atudo akire mu se ndc amanyokuo no wo mu enu wo mu ho da so mo ye nsesemu e wo mo kandi Akoma FM 87.9 Kumasi fie no sanso na ye raba omia eden samu atudo akire mu se nyankropon ya dom no mu ja akonwa ni se ikimu a ene asundue ena afa so krampo no edaw ebehye wo mu asabi o modi dam afunu ema esanse nyuma pinu a ena mo beboa edo mo ewrewra emu ensem bi ka wenum nyina ho na wiye ubate sapram to brekase wo afidi kase esom mi ameken kan semi ade amamo awiye yi midin akuya ofosuhema boatin adaroma yenjebre na yentie ensem no mu enchemu Akoma FM 87.9 Kumasi abusuya samni munchiremu ana edidi suwe saya nyina beka ya July bosom ne da na etoso eye edu enum ewa afiye mu ana krata efri abankase mu eba ye na krata ni nyina ne se wobo owura ye friend se Herbert Krapa edi se ometna mu no hwe che se Minister of Energy na ni nyina mu won se ebra ye bo ye wura Matthew Opoku Prampedi se ombe ye raba omia ne running mate na wasa akonwa no Adam Panti waso mu po bi ma ne tena mu hwe chire etoto niema kosi so mo ankasa ebe pa obi anaso mbebo obi din so ono na emprempre Akoma FM 87.9 Kumasi na abusuafo yera Herbert Krapa so adi asemi aso pem ma ye kasa die what na akonwa ne so a ifiti July 15 no edi besi sabre na nei krata afofro efriat na yekasie mu aba na krata ni mu nsem nie wo se Ghana mampanyi na nado danko akufu ado abo owura Herbert Krapa edin se one met na so no wanya djuma say substantive Minister of Energy efiti enne ebnai enra benai on November bosom ne de to so edu enkono ewo afimu na wa kire mu se yewra Herbert Krapa wa bet na so ehwe ye Akoma FM 87.9 Kumasi wa ye nyina no mampanyi so wa ya de papa wa de chase wo sia yoyo wa bone homoden wo ye hu atu hu ache chase wa bodwuma ne panti aso no no mampanyi aso na ni ne santi e wose wo paw no na emprempren ya wotena akonwa ne so hwe e ma ne manyina etoto yie esansa papa no wo betumi aye adwuma no ama no abroso ne santi ya yakasa de wo de krata no aba wo kire mu se yera Herbert Krapa emprempren de wo de nasi akonwa ne so kan a wo ye adwuma se Minister of Energy na enum no wato aso a kire mu se ne kan didie honhom ai na se kan akanie honhom no okuta ne pa se yakasa obi enko eni kan wo bibia mu a papa na tu ne ho asi wo so betimi aye e wo mre kakra yo mudi ni siso no eniema pii no down na die amende mampanyi so se wonya gidie woni mu se wongu na ni mu ase so wonte akonwa ne so enya Minister of Energy no wo se eye na hoahoa pa so aboni din no wo gidie mapase ebeboa amennei energy ministry no so atimi afa ne ntampa efra na atimi aboa ama energy sector ne so a ewo maimu no so no eno so wonsam atimi akonanim na nkani a wonsam no so bibia atimi atoto na akwan mu krata ifra bankasie mu na eba yewura Eugene Ahin Director of Communications Office of the President wono na nensa ehye ensemi ase yet wansam ne so ade amamodia empempi no aya na akuafo dodo no a yehu ne se emema no ene doso na nsu ne waso hwemu a wo hanche mu aduonu eyema acha so matu mu ho asi wo so mo de akuaya no a ena mo ebeye ewo oman mu ade abo mo asetena mu dada eho ensem na enkanka wasi kokko ho nsem ne de eyade se mani biatu ho asi wa mo eye na mo aye ni na nso niam ba komienu bi aye si akwan ewo na wasetena mu a eniema entumi enkoye ne santi wode adesrede eto aban no anim se animu ya no aban no enko wo mo emua sade be ya wonom nso ani suade hunu so mo ebeye kokko akuafo no eno nso betimi abamu na abamu eyie pa ede ama mo na empanyifo yinsam a mo kan nyina no ene wato aso akire mu ese enam saa ya no so betimi aboa wo abra aban no emom sika kakra ede ahye won ku adwuma mu na afa so niema ne akade o mo de beye kokko akuaye no ama no atimi agina no aban ede beka ho ama wo mo nsam a mo kan ye bi enie kan se kokko akuafo ma ye bre se kokko ni dia ehia masekan se kun bia da ho e pasa na yenya
sika emfa badi no emfa enno nti e basa no a obeye adwuma ne saa onu se unibi no na bre eni adade nti no de ni anase how sefa my e wosa ani nti esra ban se ya o mai star kra ye de bedo yemfi ya ye asia ye tua no so emfa sika emaye eni so de be fa ya kra chi for so de be fa kukubo be bia o de be fa bia se yen kuku epiafo ma yen sabeka no eni ye eso ka ye ni beje afi so kuku no so anyi kakra no so no omo mbetwam no e de bia be ye djuma kakra bia na ba jai se omo nyesika omo bia no etu omoka nti eno so ye sra ban se aya oma ombe so be bia no enye dodo omo ai na yeduma no emplopa akoma yesika na ya do sa ntini koto no enza ba ya na ya fa ba de nyina na yesika sem ti sra ban omo ai esa ebe wie no ya kwakwa na wukura ayi timi ni bikura da esra bana yes na wa bua ye jira ye chire ti kakra bi odbe ma ye ma no se ye si betimi e de aboa ala se obefa workers ko mo betwem ama ye na se mo so no so kwalo betua ka ama ya yes ye penisa ya dana se papa pa fibie wa timi ni ahwe wa twene ni ahwe ya fi pa anti esra na onton koso na omwai abusuafo kokwa akuafo mo eye ma wo mo nsem bi eno mo de atudwe na upie mu ewo bono ahafo women in cocoa agri business branch eno ewo Brekum district Madam Kate eye henewa wono ene da wo mo ano no so de bi atoso akire mu se wo sra mpanyifo wo mo ma kokwa akuaye no adwuma no enya akono sade be ya emaburu no so ade wo ho ebagim na timi aka ho bi ama ye nkokwa dua ene ho nsem wo man mu no etumi akono nim na afa tampa ede efra se wutimi ya afisia wo ni daso otimi bojetiri se the price aba kokunu ti wunya kakra etimi peja busia no eja na naso na hawa ye woni na se mabuno no empese adwuma no musu se adwuma na akoye asotwe na se ehiafo adwuma na so da bi se na nna wi asisi ko adwuma tu won fa so nkanka kokko adwuma yenge dem se kokko adwuma ni keta mangana se kokko na gu mangana Ghana ya economy ni na batia to fam ti ya kase kokko a ya je se Ghana akuafo akwa se mamuni na ebada ni na ne se kokko adwuma tu won fa so Wei Madam Kate henewa wano eneda ema dodo no mu edua koko ano ewo bono ahafo omudi bono ahafo women in cocoa agri business na ne krakra mu ena Brekum district cocoa officer Ora Martin Ando enso edibi eto so ekire mu se hia se ema de won ho ebehye kuaye mu eni mpokoko kuaye ankasa emu no wose eboa pa amannei eniema etimi ekon kan we kuaye ho ensemu sanso obetu ne ho si wo se wo ye adwuma no a wo firi na koma mu ene na ho odin mu nyina ene ye adwuma no ne santi wo ka ede a chempanyimfo se kakra bi o betimi aye ede asosa emme yasin bia no wo sra wo mo pa so mo enye na eniema so entimi enko enkan na bibia so entimi emfa ne ntampa emfa emfra ewo bra emme ye tu o mo ho asi wo so mo ebe ye adwuma na aso o my Ghana so eni before ma no etimi hu se braso so omonso bedo mo hu adima ya hu se kua no moye esanso so hwe Ghana ma ema no edi akotere wo kua yim pa nanso bi wo ho na mema no na ya overshadow ma no eni ntizade yakura na aba na yeche ama kuafo a wo se okunu se tenafie me kwa akwaje aba enso kua ni ba no nso yekua ni oso betimi akobi titiri bi wo ho mema ye ne ma eye dwuma eye kua dwuma no obekọ ne krechi no na oba na waka na bonze be ma na busuafo no ma ba ba gini nyina mini nze ekwani edumi nya oba Ora Martin Ando Brekum
district cocoa officer ne nsɛm ɔde to dwa bi ɛno no na yɛto nsɛm no so na yakɔ amanyɔsɛm emu yɛwura johnson na siedu nketea yɛkasa deɛ ɔwɔ finfi mantam no emu ekura fɛ ne sɛ enyaimiam ɛno ɛwɔ adwumako enya ne sam abato mpɛsua no ɛso na ne nsɛm a wɔka nyinaa no ɛne sɛ ndc amanyɔkuo no wɔn enu wɔn ho da so a wɔyɛ nsakraeɛ ɛwɔ ndc amanyɔkuo no ɛmra hyɛbadwafo a wɔn ɛwɔ mra hyɛbadwafo di mu na ɛno no wɔkyerɛ mu sɛ wɔn sɛ na yɛwura mu ntaka ne yɛwura hari na adus mu na ɛte so a ɛba no minority caucus no mpanyinfo adu wɔn anim no anakyɛ sɛ wɔn na yɛ ba no dafoɔ ɛwɔ mra hyɛbadwafie nanso ɛnansɛm mu wɔn sɛ mu na amanfoɔ pii no ɛkasa ɛna adeɛ na mode ayi keselato force deɛ no wɔbɛyɛ ne adeɛ a yɛwura sɛ edu nkatia sɛ saa mpanyinfo a mo ɛpa wɔ mo so mo embegistia no ɛmfɛm free saa mpanyinfo yi nsɛm na mo ntimi toto nneɛma nkakra no wɔso mo ayɛ adeɛ papa wɔn mo nsa ɛnsi fam deɛ na mo hwɛ anim a ɛna wɔn ayɛ no mayɛ mpo ama no aboro so ne sɛ nti wɔn ndc amanyɔkuo ne mpanyinfoɔ deɛ wɔn mo nyina baabi a ɛmmɔ saa nipa yi edin bɔ ne da biara da saa so na mo nyi wɔn boni ayɛ sanse wɔn mo ayɛ adwuma no na mo ayɛ ne yie pa so ama na so wɔn mo ndc amanyɔkuo no mpanyinfoɔ ani akyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa koraa ne sɛ nti wɔn bɔ ɔmo aba so na waka akyerɛ ɔmo sɛ ejuma omo de share omo nsa so omo enya no bibia deda na akwa mu ne senti no wo mo ntonkwa so enya sade be ya ndc amanyɔkuo no nso betimi afa ne ntampefra na mpomra hyebedwafie ensam a ekwa na apem no wo mo nkunyina ensore sade be ya Ghana kabima menka bi nso ebetimi akọ nanim ye ensakraya wo parliament amemi abodidi seba bia okuna duru no ye be ma ti se ato force no ye o wa saba e ba e ye deja o fie didi batem enso ye jira e na so if we say o wa de pa o yes ye wa de pa Embaninfa yadi wo bedi Akoma nim no abusiafo enda yakase munyi wo mfiwa muyi wo yakase mo pa wo mfiwa mo ba pa wo enda nyamiasi se nyame ebue yani sabre ama yetimi hu se abusiafo na wo mo di animu no wo mo ye aboa party no Katobia relay race. Edru babia wa wode asa SSA ya hand over baton. Emma new athlete God also outrush at that stage. Eti ebrano so yese SSA and Sakramulo ba. Yamsa nya renimu ejira ho e dia kukodro hande battle edema ato force adanya nesi say onoso so party no nika odi party no edi ye our parliament eno ana le ama NDC aye dede no enonte onoso okaho Santa Moedia, I go for some time. Only the Pamphufo, I go for some very. You may not have and also the one over. Yera Johnson na sie dunkatia ena yetitena ni Edema National Democratic Congress NDC amanyɔkuo no na wɔwie ne saa no na mrahye ogina mu Edema adehia wo adwumako enya na si amabato ampɛsua so wasanso eda NDC amanyɔkuo no emrahye bedwafo ano ewo mrahye bedwafie ra keselato forcing wono nso de bi atu dwa akire mu se wobesere Ghana fo nyina ankanka na bato ampɛsua so wofo ne se omonto aba no emfentia NPP amanyɔkuo ne sanse wo mo adi oman hwamo pa wo so oman ya ewa ahoyehia mu ne senti wo ka akire mo se December bosom ne de to so enso no omokọ ama mo nhwe ba bia mo hwe ba bia chiniye ne wo na mo mfenti mo se de be ya beto aba na wi e be kenkan no na yewura
John Dramani Mahama wane ne NDC amanyokuo no wonom ana atumi adi nkunim na sabane sadia ene niema hodo mo ba beye wo Ghana ha no eye pani ebehwe asem asema me pede makan de nanom bebi a Ghana ekodu sisi ara no oida me na wi na ye tase de embraso a oye de yete amanyosam ye no to nchen ne ye kabom ne ye gye yaman ye disi ho o sande President Kufuado in a Lumia Baumia was say my Ghana say BB one money Bibia as say 50 man Tom Hade Bakade and Kahubi Yapani na say at the Papa Mampeyin John Mahaman and this Yabayina Abani was said road maintenance in Po Wanyabi Yensina was said put this on with it. Aben one na yedi abani ina ore ye bibi da mi kire heni ni anom me pede me ka kire mo de embra so de Ghana fi na ye boto aba na da maba ye ba boto yi oye mbranti ne nketesia no won danchinti na ye boto da mabi nti se wo hana nya adwuma ye wo hana wasitire menya embra so da me na wi na ye koto aba ni ye den sisa osefata ye de ba o man Ghana ha onu ti na ye ba babato abi minanum miyimda dodo na ye wo han ya sitine menye edwuma bebre ye nya edwuma ye omampeyi Mahama sema ba me ka tro honde de ma munyi mi do ye dada wono oro bebio na oba obeya amamo nti se wenye mem ha na saraboto aba men to skirt and blouse to omampeyi John Mahama na toma atofose na fi na yetum yamfagana nko bebia yetum Ghana Oni pa kasa ye eyora kesela to force wa yamra shebedwani adema dehia ewo adwumako enya na sema bato mpeso aso wo emfinfin mantam no emum na Franka tuni adema the new patriotic party NPP amanyokuo eya Dr. Alhaji Mamadu Baumia won so no de wogusu awa asante mantemu ase ya wo to ne nsem pasa de beye beto manfo asum na nam so ama afia bato no enkunimdi akọ ade ama no ne NPP amanyokuo no na wade na probona kopiemu ewo ahafo no south east abato ampesua so na no wasante mu ya na wakasa no ene wo kirem sewe wo manfo emuntie ne nsempa no ene se bobeto aba no de ama NPP amanyokuo na motoma no a na so beto se mampani a se bi yanuanu mu adi dam no kamia ya se wo se ne ma nheda nkoye wo na setena mu wo so wo beboa pa ama public na face civil service ahodo no wo mo so anya quota ewo mu no matimi aye adwuma e de ahwe won dada setena mu ensem wase kwan bi obefa so obeye sadwuma wei wo bra betina so samampanyi no wo beye ne senti omunya ne mugidie na omonto aba no emfama no eno achi no wo kirem so bepie mu wo hafo no south east ene ne mpatamu honoma ba bi bebre wo honoma mu hunkani ada wo so oba pe ewo nyina ebeye hyiren ama bibia nso etimi akonkan na afenkani awon nsem no etimi akonanim wo mpatamu ye go digital obi ahia mobile phone enyesa ene mobile phone no ne buo no ewo soro the dia wo soro no say ye wo import duty on mobile phones. I'm going to abolish the import duty on mobile phones to bring down the cost of mobile phones in Ghana. E-levy, so we are abolishing it from next year to allow digital transactions to take place. Omo did them persons with disability under my government would go for tertiary education for free. All persons with disability will be able to attend university training college for free. Now, so in terms of job, all government recruitment, you better reserve a percentage for persons with disability. Now, meaning, sir, adia muhia more coins say NCC more coin. Mohia rural electrification. Yadi light beko all other places. Telephone network so idea here. Mo funny na sheminsem. Mo fastiano emame. Mo fastiano emame. Mo fastiano emame. Na menjukano na menfa puntuono embremo.
Dr. Alhaji Mahmoud Baumia and Etu Franka, Ediama the New Patriotic Party NPP Amanyo Kuono, where you have Fano South East about to Ampesia so copy any party at it half was she no the same way any of Franso at so eja. Na ya kwaya nimudia or no ewa kade no ewa a year a poemantemu Nana Buadi Amponim or Bo Dade our toso miensa. One I didn't send be to judge him said, Yera Baumia, what do who am papa esan se enei no ensem bia na wa ban yi so na se ye bo di krampo se wo ye ayi ye na do dan kwakufu ado ne vice president na wo di na chi na wo ne ye koba ne ade no edi bia ne ade frɛ se economic messiah no ya de se nei apepa wo se nei ne manyina agensrepe ewo wa ban so na sa bredie wo hu ne se Ghana fo to abane ma wa hwi ni wono ma oba beye esan se obesi Ghana fo so a anka wo hye ma na hene ya kire mu akire se yeraba umia eniema agensam pa de ama wo ne wa ban yi enti onu de hu ne se Ghana fo to aba no ede ma wa bibia ni wa woni MPP aban be betimi aye gina ye bia no betimi asie empuntu bia no betimi dia bahwi ni wa mo betimi ade aka eniema amase ne nyina ho ne se enti onu de obeka ede akire Ghana fo se eniema nkoye kura ne se enti Ghana fo yi ye hwe ya setena mu na ye nto abapa wodi nsem wetu dwa ewo bra Franka tuni edema NDC amanyoko ira John Dramani Mahama ekopie mu ewo kade no ne omafo ehia ye wo bra no hini etimu ebie sa onu ni wa wan biem ana o sa ya nto ama John Dramani Mahama wan ya to ama no okay dia ya de ne ba sa onu ni Messi o ma bo number 10 ni mayai onu ni game changer onu ni playmaker afa oba ya just when one must say we call any ball boy Dr. Baumia ya de ne ba so me save economy no afa de o see digitalization also now start here the lay foundation no I don't know to hoy with so many thousands of kilometers of fiber optic cables are set here one yes our foundation now ka be da be gina why digitalization there am yanisa 2018 in the name of the same digitalization Amokati sword with $42 million ya kati sword na sikani be show bottom na no that's all ya hu hwe biem once again IMF at the 200 million at the brand so fanya djuma no eno so minu mie no yanti hu hwe there's no transparency there's no accountability just promises upon promises upon promises upon promises it is a John Dramani Mahama niwa why biem do we vote for the person that gives promises and fails and also the person that's tried tested and he is here to prove that indeed Ghana can be reset. I am the sober. Where the Mofrancha me? Obia or Ghana Bia and Tuaba and Madron Dramani Mahama. Abusiafo ne anu no wei enye ayi NDC amanyoko ne campaign manager o eye wo hene kade hene na ekasa no nanaboadi amponi mabodade a wotoso miensa na sabedu wo so wono de eye jam na ekwanya dwamahama hwan biem na owie ne sa na era John Dramani Mahama so ade bi eto so e kire mu se wo hene nyankwada de wo kan de no ano no ai asam ne kure wo ya nto sabi ne senti wo kan kure de a ene ono so eka bibi e de a kire omanfo mo wakade se de na kano wamo enfuaso na kasa no okase kasa okano essential for enhwe no omonka ne yie na mo kodane na no na Nigeria essential for no Jubilee House for Flagstaff House ho no mo dane nipa no no bro kasa me friend of fake news ade awon kan ye etimi twagu so se waka na se ko badesa bebi aban akasa ete eye djuma na omodane nipa no enya dia efe enti nana eno de omode ayemi omode ayewo omode aye nipa bebre enti mejina ha meka se fake news ni na yete hu on social media so eyo mo ana eye woni poyete ne kasai eye yera John Dramani Mahama
wono na etu franka ede ama National Democratic Congress NDC amanyokuo no na wode nsemu etu dwa na okopie mu ewo kade ena wode sansemu eni afoforo etu dwa wo ho se manfo nyina so ne yento aba no emfa ema no na abusua yada so agina mu ewo poemante mu ho ayisti hwa ne yada so gina mrahye bedwani de ma de hye wo ofuase ayerebi wono kro ya so eye Works and Housing Minister kwajo pon kroma ena ne wode nsem bia to dwa kire so manfo pinu a ena ekasa edigu yeraba umya ho fi na enso wo se wo ka kire ganafo se yanya bibia ma yase am ye njan bo ne kro no esan se aban we penso yeraba umya ka ho se Vice President ne kura wotu franka no eniema pinu a no wo ya ganafo nyina yedi so emfaso wo se Free Senior High School ya de ba ko betimi de ne se si ne bo aka sa besom Ghana pa na beboa ye yie wo se nya free SHS a enka desuafo bi wo no ma SS omo nko bi da ena se bi omo awu ne se anti wo ka e de ache Ghana fo se yenyina wenum bi so na yemfa ento aba no emma NPP amanyokuo nse de be ya de atiti sei ebinum e wo monim no won betimi de aba ama Ghana fo nyina so edi so emfa so na na da gba mu fo adoba be mu MPP ba be mu enfie so ni enkwala go school free of people pay illumini echipo and so 5.7 million Ghanaian children have had the opportunity to go to senior high school free. The young said, free SHS, nearly NDC for one Hindi. Uno Krata on the bar out 2012. Almost say, almost Susu said, or more Susu on the young follow. Ọmọdé wọ́n sẹ́yìn sọ́pọ́tì ọ̀gbọ́n mú tó sùn. Àṣìkyerẹ́ paa ni sẹ́ NDC ní àǹkẹ́ wọn ní mú àǹkásẹ̀ wọ́n bẹ́ kọ́ SHS wọ́n kọ́ SHS free. Na sẹ́ NDC fún ní àpẹ́yìn asọ́ mẹ́rin ní sáà pẹ́. Onipa yate ne kasai ayora kwajo opon kroma mrahye bedwani de ma de hye wo ofuase ayerebi wasanso Minister of Works and Housing nsema odi tu dwabi eno no wi abusiafo ye gina we so ne de na wi aprem to bre kase ayede somu Akoma 87.9 FM so no ye de ni nyina asi na yenkwa yanim na ye na yaboafo no ase won se game park draw no I pick one no ewo ho na abusiafo ye ka kire mo ne aka ne se wo fa mobile phone no all networks star 946 hash star 946 hash na waso wako animu ya tonko na se bibia totomu dia emo anwumre no nsia no na bibia ya bo na wadim waso betimi atwa na no pa no nkono ewi adumienu na afa anwumre no nsia aya ahwe e wa adum TV so na bibia so ntimi nkonkan wo se unya mfihia edu enwotwe a entwa bi ubetwa so na adinyansa enso ato ho nyame ya adum on the 19th na afa 24th December yeko eye neduafie eye Kumasi Central Prisons na Femensia Prisons na yeko yesremo ketua bia nso akase bia so ndoso de awa donsem na ode ma yesremo kakra bia benya bia fa be so ye na sen na akoma mu nsem dwumadi ya fato ye ho so na eye Akoma Prisons achade no momaboa ye na entimi enwie peye ne senti ade bia ye dikwa nipadua mu ye bia no wadaro ma de ba ye beje na yada wase afi so peso ye ni sika nso a eno nso ye beje na yada wase o wo nuoma na pese ye mefa nso a number kro ya afre ye ne a ye beba befa ba bia wo bia momo line abetimi asend this kind of so no 0530 507849 0530507849 edi abeba no Akoma FM enti ya na wa hye ne nso saa ede amaye Tony sorry ya wo cheska Akoma ai cash out no na gusu a ekoso no enti ufa mobile phone no asesi afa na dial esanse nche pepe mo betna se star 439 hash star 439 hash na wafa number 6 no unya boso pe obebusa asa dodo sai na pesa woto ba ku bia ye 5 Ghana cedis enti dodo no awoto na hye ne so say chances of winning no so no ekọ the nim Sir John na say wo Ghana Akoma aya wo chebi ho na Tony best to ache bi wa Akoma mre na Facebook of one de mu awie enti da bia ya to ne mprensa anase ya che ne mprensa wo shows ne so enti opese unya bi nko ade a star 439 hash na wonso watimi atwa bi na bibia akọ nanim yemfa seda no komani shuma aboafo kwa mebafo ajekum na afa bichi spio gabra wamo eboaboa ye ema dwumadie no anasen kase no etimi eduma boboa no evansinkum na esemu the legend ebo machidom me amekenkan kase yi ede ma mo awia mi din akuya
ofosu hima boate madam nyina ase ama mumo aniti a ojeme adehime sorry